Shelia Kuta Wasi. Razamania na Wasi. Say, Lena Yan Nokre. Naya Muse. Transaha NDC Betui Apeda Koreanos. Yadama Kumasopa Nise. The person Pramza Kuri, Ebe Kravesha. Former President Jerry John Rawlings, our campaigner, our person not get the outback from the ISU. Sabre leader about it. I mean, I say, no problem, no myself. Now, so I'm not Babia. I'm not trading to any dress. There might be a cover of WhatsApp media. You know how we're taking the Kano so hana ishe maya ishe mase bibi insha NDC for emma no omo no chani no omo na se bibi no ladies omo chapa me say today ni say ladies but not for okay omo for kwani omo so support program na the refer be alive sat media refer be alive we share something na and yes something ketwa this is new police for now na the boy hamba we say and na some ketwa kura again the dosh on kwaza moy the kwaza ketwa no nya na yesia ni ene de ajimudi on kwaza ladies no Honorable Emmanuel Kozaje Kuyepa. He said, so you have NDC party no one. Mpanifa omukra NDC party no Ghana hanu no okamu bi. Na sebanya ni part the whole party. This NDC party I Ghana hanu no. Mpanifa party ni si omo na so no. Se mo MP eka ho bia. Na mpanza mai monye ni papa na no so no muye. Mr. David said the young is Ngwamope. Aisha Mediki Haka so NDC float as I President South NDC float as and our omo for NDC head office and a buy any Sisima Sisima honorable Kwaji Aji honorable Kwaji Aji to say on any two franca NDC Nkransa South to say we Obusia incumbent MP Nkransa South for say April say Nkwanga for ebe na dom na wafa ebenya no asana atwaso mfie na ya edi anim enti say we sha honorable aka esa ne ho enko Nkransa Queen eboko Nkransa Fie jo sha we say na meba no bobiko rest ya go to Jaji Queen na ono atụtụ ọmọ ọwọ fún àpé ìlú sọ ó fẹ́ à ní ìpínlẹ̀ ní ẹ̀nà ẹ̀kọ́nù ọ̀dọ́mùnú ẹ̀nà ẹ̀kọ́nù ọlọ́run ìmọ̀lẹ́ ẹ̀jẹ̀kùn ọlọ́tí ẹ̀nà àkàláfẹ́ ìrìn àjíjì abámọ̀ntẹ́ ṣó àtẹ̀sùn bí i ọ̀rẹ́ láti ẹ̀yẹ́ ẹ̀nà ọmọ ájì
And upper out in their numbers. Support to Amidima Honorable Judge support to the IACAM, support to good support. Also, as I will be giving the far, it is NDC food soldiers. NDC food soldiers. It is a support to IACAM. We came out in their numbers to support Honorable Judge. There might be a cover of WhatsApp media. Before we do our life, NDC, and now I'm playing. Fena Russia said, you know, because we don't call the mind, one of the command in our store. You know, and now I'm in as I say, fuck me, I found life. And now some before we do our life. Fuck me, I don't know. And then I put them out here. You know, our life. We're taking here. I see that. And I say, and it's my age, I said, you sir. And this is for and I'm not joining. I'm not saying you know. Ladies, I looked at Mr. Udini said, okay, I'm moving to a supportive program now. The first real life media, the first real life. I share, and yes, I'm going to this is a new police show. Now I'm not a boy, I'm going to say, and now I'm going to talk. I don't look dorsal. I don't look dorsal. I'm going to put them on your own. I fuck media, and I said to be alive, said it out in the body of the moment. I of a situation in our sanity. You said to be alive. I already cinema. You know, I just had me another match. I didn't be what you do. I didn't know. Sanity. Attacking me say, you're not buying a water. Until grandson, you have been in a truck. You say, yes, it's same. Okay. Said you 2 4 say to 2 Yamakasi. Okay, and was here good for one base camp fine. Said you had to come at 2 betia, your mamma. Sounds when you had to come a bit 2 betia good for Adrian Abai. You say, grandson, dear,
Sisa majekum na na ebo. Mo ye do mo ya eku enyina. NDC fo do nko a. Esa NPP fo se o ma pere ene ntro ene nada. Market kura World Bank abesi se o mo na asi. O ma bie ni mpre nan. Etimi ya ma ya nwum bia ma o mo ntimi de betuman. Ba cho betima to kakra kire. Market ba ku ni bie bebre. Market ba ku ni bie bebre mesdames. Papa, nito, aya muye, awode mani mani frandanti. Ene mabunu, etu, egwabontin se, ye demonstrate, anase ye health work. Ama nipa nyina hu se so nkanni, je tu san return ni city mana. Obekọ side aye hu ma, ama kwan na mai. Papa, die be na oya. Go say you return ni mo kan. Ko ni ama di schools, hospitals, and then traffic lights. As per time, ogu ya oja honom 2016 to beti ano. Ebe sin ne. On pian to aso. What is we? Ni ma kasa na oye. So kon to ma. Insuo, chip conference ahodo. A school there ahodo. Me say just say, ni ma ne bebre na obuso oye. Nka dre to uni ma so. Yeah. Me da wasi. How did you? Kabela we do kabela okay ni kwa easy kwa ana performa executive branding yentumi me obiabi abusuafo ya de dedeyo ene nsambe kesia ebe share empresa south katura aye conference chairman 1 ahobrasra hene aye chairman Adams Ali na my nsambe kesia empresa kesia the papa original chairman, Ibra MP, the former MC. The Panimfua and then Minusia, Tatima, and Ma, and Mona, and Madam.
and a little dama across a mine. Make that party executive in Namamina Farmer. Namama Kodia and Moku Atese, including dear Area. I was therefore make us have a day. And Kwanza, a better say, that in Punto and a better. Yemfesika, Yemfa Magi, Yemfa Chile, and in Punto and a better. The Santi, Honorable Imano Kodadokun, and Papa Mama, and Papa, Amaya no Brazamai, the Santi and the Kenya to Father, and let tear down the professor, and Brazaman Puto Yamo, and the Puto Atu Father. I said, yeah, Lim said, Yakupo Yaduma, December 7th, and Kwanza. Abetese, Yabetum Punto Ataba, Ama Emmanuel Prevo Adekum, Ataba, Ama Papa Samana. Ayafu, Yapapa Samana, and Mama Dina, and Honorable Emmanuel Godadekum. No person say, Oma Brown Kwanza. No matter what you are kid, a brother or pine is so dark, king Kapo. The Sanchez was a man put on you and the end of the problem. Therefore, Mama, on our way, Mama, go down the room. That's a Mama, that's a back to Mama. No other progress, Mama, Toma and see. But the brothers out. Who came on about the pet? Madam, Stella, I'm open now.
for no man cotton kakra. Let me say you and I was so gume. I'm a Kaipama President Jerry John Rollins. I can't be that. I can say no good day out but telling me I use you. Something little about it. I mean, I say, no problem, no man, my son. Now, so I'm not Bobia. I'm not telling you, let me trust you. I need to get your money back. The drama, Nanaba Jefa, I am media man, and for training, I can say, no problem, but I think somebody says, I want to thank you. Political historian,
Twede a nyankopɔn da wase. Prasamani nyinaa da wase. Sɛ yɛn nyinaa yɛn nnɔkorɛ na yɛnhu sɛ pransa ha NDC no bɛtumi apɛda Korea akɔ so. Yɛdam akoma so paa ne sɛ yɛpɛ sɛ pransa koro yi ɛbɛyɛ krabɛhwɛ. Yɛpɛ sɛ pransa koro yi sɛ bi fi baabi na ɔba bono isa pransa ne ɛwɔ sɛ yɛ destination. Mpanimfoɔ me nuanom me maamenom nananom anam mu tie me. Nea mepɛ sɛ meka kyerɛ mu nyinaa ne sɛ wonyɛ gyidie wɔ John Dramani Mahama mu na wonyɛ gyidie wɔ Agyeku mu. Mmerɛ bi deɛ atwa mu nea yɛayɛ ama kuro wei no saa ne wo to abaman a yɛbɛyɛ. Mpuntuo akɛseɛ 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 ne yɛde bɛba Azara. Ne yɛgyina wiem akyɛ. Me kasa nyinaa ne sɛ mede nyankopɔn da wase. Mede Twede Apo Nyame da wase. John Dramani Mahama da wase. Agyeku da wase. NDC da wase. Prasamani nyinaa da wase. Thank you very much. Amanfoɔ brɛ ansa na ɔma ho no no. NDC regional chairman agenda 11. NDC for Mama me one dream. Why are there the Bono is region, Manantia, your work. But in Gaza, South walk on there, a became cry. Near my hand one day. I'm not the GTN, sir. In Gaza, Umutuana, no matter honorable Emmanuel Kwajo, the Kumatu, Mama, Namati Yama Melodina Mahama to Prakata. Sabina Namati John Dramani Mahama to Prakata. I tell to say, Mobile is Adia Maya, he said, no question my own to say. When you first and the papa will fear a year. Because somebody went the papa, there's so many. Ghana have no NDC party no a young brothers out to play brothers level for Modia. The same thing is said. Party now, because I power Jamie Mono, John Dramani Mahama, no brother, have no one that was free. He said, half than the year in touch with your free. Honorable Emmanuel Kwajo Agyeku, because a man from Pahine. Because a man from Pahine. Papa B. That can be called. We are trying to cry. Some Pahima. Nana Frema and Pemesika or Dikai. Because a man from Pahima. Because of war, there are no ceremony, sir. Sati Amabu Boy Milano.
sɛ wowɔ nkransa nkɔnduasa ase so a na ɛfa wowu ne sɛ saa afoɔ nyinaa no na ɛyɛ no bea na ɔmo na ɛbɛtumi ayɛ man ne yie na ɔmo ayɛ nkransaman yie fi sɛ yɛwɔ opposition koraa no yɛnhwɛ nneɛma a yɛ maame so mpane ma lɔɔde na mahama ɛyɛ de ma nkransaman clinic health center mo nneɛma deɛ yɛ mɛnka na abusuafoɔ sɛ moanya ne sɛ yi a na nneɛma nsusu ma mo ne sɛ saa fi a yɛbaa yɛbɛto wɔ December 7th no nkransaman nyinaa wɔmfa mo vote ɛma NDC ɛyɛ kyiliɛ ama nyɔkuo no ne sɛ nti ne sɛ yɛnni mo hwee koraa no yɛnni nuanom binom akyerɛ yɛn yɛnnua Bawumia ne kurom wale bra ɔmo ka kɔtɔ aba NPP foɔ kɔtɔ aba no wale foɔ yɛnni mo hwee koraa no ɔmo kyerɛ yɛ sɛ yɛba kɔtɔ aba na sɛ wodie wɔ mu a mane ne nyinaa kura ne nyinaa no ɔno na ɛsɛ moto abama no nti nkransaman sɛ n'anim a wale foɔ akyerɛ aba a wokɔto yɛ no NPP foɔ na ɔmo yɛ nipa 10 nipa baako pɛ na nya one vote ɔmo a ɔmo ka yɛ nyinaa no ɔmo to ɔmo aba ɛde ma Bawumia ɛwɔ wale na abusuafoɔ yɛka Bawumia ne din paa ɛda no so sesei no ɛyɛ Bawolaya Pisa Enzo Pisa ne sama ɔka nyinaa no yɛ nkontompo ne daadaa na wɔde daadaa Ghanafoɔ Firimashasi gosi na wie na nyinaa no yɛ daadaa eti abusuafoɔ aba a yɛkɔto ne December 7th no obi a wɔbɛba wo ho musuo na wɔbɛto aba ɛnyɛ ama Bawumia no wɔto aba asɛe no saa pɛpɛɛpɛ na ɔbaa bi sɛ wɔgyina okuo ha no wɔto aba ma ne pɛ wɔto aba asɛe no wohwɛ ɔnabo Emmanuel Kwadwo Adekunu yie paa bisɛ sɛ yɛhwɛ NDC party no mu a mpanimfo a wɔkura NDC party no wɔ Ghana hanom no ɔka ho bi na sɛ manya nipa a the whole party te sɛ NDC party a ɛwɔ Ghana hanom no mpanimfo a party no si ɔmo n'aso no sɛ mo MP ɛka ho bi a na nkransaman mɔnyɛ nipa papa na no nso ne mu yie bisɛ baabi fie na nya ne saa nkɔmɔ pɛ ɔte nkransaman mu na mɔnya na mpanimfoɔ sɛ wonim koraa na yɛka ne sɛ yi a na wafa na wode ato wo tim na wɔn nso so wɔka akyerɛ afoforɔ fi sɛ yɛto aba ɛwɔ December 7th na sɛ yɛtena Nkransa South ha no mu ma MPP candidate no wɔnyɛ 10 vote koraa mɛka sɛ nkransafoɔ na yɛnto aba no yie